Praise the Lord. Yede nyame ase ene nsoso na domara ko enode ache yen. Yesu Kristo wo sorry to me no eye adwuma e wo me ne wo nyina ya brabo mu. Ene bra ye dwendwene ne ye kai se owu ye no wan Canada mnemu sorry nkonimdie mu eno ne yansu nkonimdie. Eno nso yansu etumi a ye gina so ye timidi di nkonim. Ebi se tumi enya ne Yesu Kristo fie ufo mu no se sa tumi no etie mu bidia ebe kenya ye nipadua ewi ama enya nkwa. Eni chodofo enne me ma wakwa about ya CSN dwumedi so. Meni ajesronko fi se Yesu Kristo wewu asori dinkunima ama menewo. Hallelujah. Yebefa ya kenkan sam ne fi Yohane asempa no. Etie duonu ba akonchiche mudunum kosi dunkro. Hallelujah. Yesu Kristo ebra osori ye no oda ne ho adi bempe bebre. Na edu baby no Peter nom ni da so nyina sante no omo yesom bekopo Peter na edi kan ampa omo aka nso di nechi se ebeka ya Yesu eyi nesuafo no bi so oyomo free ofram wo bro mo ye adwuma ewo empoano ene nti omo chenam omo ekopo echenam na afei omo na di nechi no Yesu da no ho adi ewo ensuo no so dakro ebro mo akopo no munya nam mpo na Yesu ekire mo muntu asem no mu nifa so benya nam omo che sa na me wie eba ye na chese Yesu ankasa wa soja na enam ne bi kura po watutu bi ti omo didi ye no na mi gidi se sa nam no ye owura no anonim oche na de okototon ye eno nti obisa Peter se udom ya na Peter eka se oso udom chen yeinom na ochre enam no na che se wo ma fro se be ye nipa yifo wonso so wosan ekoche enam okay udom echen yeinom se medo echen yeinom erade wonim se medo obisa Peter sa emprensa ni nyina na obisa osi hweminwan ma nyaminwan ma na jese no de dwumedi she Peter nsano no na Peter nso ampa Yesu kan yansa na owu sewo obonsam pese nka opo so anase osone wo so te se ewio na so ma bompaye amaw ampa Peter na oyo hufo Peter no ni da so no Abraham kronkron ne ba one esuafo no so no Yesu kachom so montwa Jerusalem ko se kronkron be ba o so nampa kronkron ba ye no be hye ne den e mo nya kokudro eye adwuma no edi ne nsefo no enimu ema enne so mutumi dane wiase butu ye ama nsampa na dumene wo so a ene na ye nso owu sori etumi onyankopon edi adom ye kronkron ti ye mu ama ye kwan se mfre erade aba eja oma ye kwan se yeme onyankopon madea ene ye nso dwumedi a Yesu di share Peter sano odi bi ahye yenso yensa se yenso ye behwe onyankopon nwan no ye benye onyankopon nwan no ebra woni obi chenyame asem no obi ani onhye danti Yesu asempo ne chenyame asem no na so wo nyan sa odwamba no afei se ye nyina ye hyiam ne yesua nyame asem no ye onyankopon enam so enyen ye kra adafo no dwumedi a onyankopon pese yedi no se ye bema nkrofo ate ne nka se yankasa mpo ye ntimi nka bibi nche nipa no mpo ye ntwe nipa ne mra bebi a obaba pete onyankopon asem ewo onyame ndombo ayen se ye ni beba ye ho sa asodie bi da ye nso se ye akra ho adwuma nyame nkronkron koso na ye wadwuma wo ye mu ebrahoma ye kwan se ye nyankopon ma na wote ye mu ide ye mpa ebo nyina ne se ye nya wo sori tumi no mo awrade esai osefo gine to biara na ye bompai e de momomo yare fie mu hospitals ahodo obi biara na mam ahokyere na amane bie mu ebusuan kontonche mu enchechire bie mu egina wo sori tumi no so etwitwa ne nyina mu na ye pan fa hodie e de ma wo ma ompo a omunnim wo mpo ye we ma om na awrade fa twi akra ma wo ho wo de wo do ye nyina
bɔne na wokyire nti ɛbɔ mpae sɛ bɔne so nyinara Awurade yɛni bɛba yɛn ho so ne yɛbɛtwe yɛn ho afiri mu na yɛatena ase tene yie mu ama wɔ Asafo Awurade na wankyɛ no wosa no wɔ oni onyie mu a yɛn mu biara anyɛ ɔyeraba ɔdɔfoɔ moma yɛnkyɛ asɛm no bɔmmɔde no kyɛ asɛm yi na ama ɔkra bi nso ɛnte sɛ Yesu Kristo wusɔre tumi no ama yɛn mfahodie na ama yɛtumi a yɛtumi de kasa sɛ Onyankopɔn ɛma ɛdi nkonim Onyame nhyɛ no hyɛ n'anuonyam.